Yɛhyɛ no afei mo dum gyataa mi ewu tutu gyatu keke ɔsɔfoɔ pɛ adwuma bi yɛ. Ɛnɛ mekyerɛ wo adeɛ paa, mekyerɛ wo sunsum adeɛ paa ɛwɔ nsuo mu ha. Adeɛ wei yɛ nsuo, na ɛyɛ nsuo bi a ɔyɛ nsuo bi a ɔda hɔ dinn. Yɛde yɛ sunsum ade kɛseɛ paa, nnipa bebree nim. Aane, wopɛ sɛ wo silence wɔ bi a, ɛne yɛde ne ba hanom. Wɔn sɛdeɛ nsuo no da hɔ dinn a adeɛ kata ani no, wonhu sɛ yɛ nsuo. Saa nsuo a ɛte sɛ sei no, yɛde yɛ sunsum ade kɛseɛ papapapapa na woka tumi a ɛha ne sɛ sɛ woba. Aane, ɛɛ nneɛma wɔ hɔ o, na ɛsiane nimdeɛ a yɛnni nti no, ɛna yɛnam a na yɛrebrɛ. Wowɔ tumi a, kyerɛ wo tumi no na yɛnhwɛ. Nti ne nsuo woba sɛdeɛ nsuo no adeɛ akata ani no a, yɛsɛ bi. Obi wɔ hɔnom a na animguaseɛ bi da ne so. Obi wɔ hɔnom a ne baalɔk bi da ne so. Obi wɔ hɔ a na ɔhaw bi da ne so. Saa nsuo wei ne yɛsa ne yɛde nneɛma ka ho na ɛde adware. Na adeɛ bi a ɛyɛ nkatanimu da wo so no, ayɛ dɛ afiri wo so. Sɛ wopɛ sɛ wosama ne wɔ bi so so a, nsuo a ɛte sɛ sei no, ɛne yɛbɛ mu bɛsama no. Odum gya nie, stay blessed.